Nyom adionum nwɔtwe. Mo atumfo ampara moka asentenene. O nipamba, mubu atentenene ana. Dabi, mudi asamone akomamu. Monsem akakabensem na mokaride ma asase so. Abonefo boko free oyafunum. O free won na yem fom kwandi atro. Won bro te se awobro. Wate se ahurutia sutifo a wasi na so a entie ntafo yifo a woyi nkonyanya nsem. Onyankopon bubu wonse wonanumu. Awurade tutu jata abruwa se bomofo. Obewe se nsu a eretwe. Okuntun ne bemamu a mano nya sede wabu ano. Osene se nwa a wapeche no. Se oba apon a onhunu owiada. Ansa na monkukuo bete nkase no nka no. Se ye mumuno erebin o. Ode abufuhie be pra ni nyina agu. Otrene ani begye se wohunu awreto. Obehohoro ne na se obonefo mogya mu. Na nipa beka se ampa akatua wo ho ma otrene ni. Ampa Onyankopon wo ho a wobu akyerase so.